Ah, me ti ni. Jesus! Sompa FM. Nde meyɛ surgeries baako baako 20. Eh, na mekyɛ mekyɛ hospital. Abusua a modi akyi wɔ Facebook hɔ ne YouTube hɔ no, mommra na mommɛhwɛ adeɛ. Nyankopɔn ne m'adansedie, asɛm a mereka yi nyinaa. Meyɛɛ sɛ merekɔ pɛ, asɛ mate sɛ nne bi reka kyerɛ me sɛ san, asɛ obi noma bi gyina m'anim reka kyerɛ me sɛ mensan. Me yam hyee me yie paa, ɛna mebɛtenaa aseɛ. Nti ɛbɔɔ bɛyɛ anadwo nnɔndu, m'akwadaa baako a na ɔhwɛ hɔ ma meɛ, the way a na nsuo no ayɛ no nti na me meka kyerɛ no sɛ mɛba studio hɔ, nti na n'adwene yɛ no sɛ mehyɛ studio nti ɔfrɛ me ama ahwɛ. Ɔfrɛɛ me ampa ara na mewɔ poku ase na megyee soɔ. Na ɔse, Yie dada meda Nyame ase, nsuo ne gya afa wo nneɛma no nyina o. Enti saa berɛ no mu wɔ 2015 June bosome ne da no ɛtɔ so mmiɛnsa, Kwame Nkrumah Circle na ɛba bɛda dwa anummerɛ no mu hɔnom a sɛ Aguayo Fuel Station yɛ no ɛwɔ Kwame Nkrumah Circle no. Ghana adehyeɛ binom a wɔn kɔkɔ gyinagyina aseɛ na ebinom retwɛn sɛ nsuo no bɛteɛ na wɔn anya wɔn baabi akɔ, ebinom nso koraa mpo baeɛ sɛ agya wɔn ba abɛbu fuel ne adeɛ no, ɛkɔwie akyire pɛtro ne diesel ahodoɔ binom kɔka bɔɔ muo ne agya fraeɛ ma adehyeɛ no mu akyɛ sɛ wɔn firi muo ne wɔn wɔn adi dɛm bɛpem nnɛ wɔn kae a na wɔn werɛ aho wɔn ho yie paa no na ɛnyɛ asɛm ketewa ma. Na ansa na yɛbɛsan nso akɔ mu bio koraa ne yɛne mpanyimfoɔ akɔ akɔdi nkɔmmɔ no, manya mpanyimfoɔ akuku da mmiɛnsa bi wɔ me ntam wɔ hanom a abusua Me ne wɔnom ba bɛtwetwe nkɔmmɔ na wonya maa Facebook hɔnom a na waba ntɛm. Bra Facebook na bɛhwɛ w'ani so adeɛ. Ɛyɛ Sompa 106.5, Sompa 106.5. Eh, June 3rd no a yɛreka ho asɛm wɔ no, ebia ɛnɛ nkwadaa no a yɛawo wɔn no, Indomie babies no deɛ, saa berɛ na wɔnom susua. Na ebinom mfe bɛyɛ sɛ mfinhyia nsia ne adeɛ, enti deɛ yɛreka yi, wɔnom nhyɛ da nhunu so yie. Nanso wɔn a saa berɛ na wɔn wɔ hɔ bie no ankasa ankasa ne wɔn a wɔkyina TV ho na wɔnom hwɛ bie no, saa awerɛhosɛm yi, wɔbɛbɔ mu paa de akyerɛ. Na yɛnkɔ na yɛnkɔdi nkɔmmɔ. Awuranom, mo adaworoma o, mema mo adwene anwummerɛ yi. Ɛ, wonyi ɛ, microphone no, wɔde sɛe headset no mfiri hɔ ma me. Ahaa, mo, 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 meda ase, meda ase. Ma me nsa ama mo adwo bio. Mo mo mɛn afidie no ma me ahaa mo meda ase na me pakyɛw mo ho yɛ deɛ. Adom o. Aseda nka Nyame. Ma me nhyɛ aseɛ mfa mfiri me papa yi so na afei yɛntoa so mfa mfiri hɔ. Eh papa wadaroma mpakyɛw wo din de sɛn? Mpakyɛw yɛfrɛ me Alex Mensah. Alex Mensah. Mpakyɛw ae. Okay mepakyɛw wowɔ fa he a? Mpakyɛw se mewɔ. Wote fa he? Mete Sapima. Sapima. Mpakyɛw ae. Ɛhɔ na Accra ha yi a wowɔ. Mpakyɛw Oh okay. ae. Na June third no Ma me nika mmisa sɛ, na woyɛ adwuma bɛn ɛnnɛ yi no ne kane no? Anaa adwuma a na ada so yɛ kane no, ɛno ara na woyɛ yi? Mpakyɛw, na meyɛ driver ni. Na woyɛ Ansa na driver? mebɛhyɛ mpakyɛw, na meyɛ driver ni. Okay, nti nnɛ no woyɛ deɛn? Mm, nnɛ no, because of madam woyɛ sɛdeɛ mahyehye yi a, wokɔ obi hɔ koraa sɛ wokɔpɛ car koraa de ayɛ adwuma a, Serious? ɛyɛ den. Gye sɛ ebia me nnamfofoɔ no bi na ɛma me spare. Nti Serious? na maba ha yi, mebɔ mpaeɛ sɛ ɛbɛnam wo so na mo afidie so manya car de ayɛ adwuma. Ei! Ei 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 wonim sɛ eh, Yewura Prince na menya nhunu no yie na wɔyii ne kyɛ no ɛna mahunu no sɛ eh, wɔadi sɛ Madam Akosua Agoaboagye ɛnɛ woamɛtena adwam nka ɔbɛsu ka wɔbɛsu yie pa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  ɛno no wɔ hɔ wɔn de ama wɔn wɔ ho abusua wo deɛ deɛ akyi wɔ Facebook no so ɛyɛ Sompa 106.5 Sompa 106.5 awerɛhosɛm paa na yɛka ne nnɛ yi no ebi a wadwene ɛma so wonhunu sɛnea asɛm no ankasa si teɛ wo ka ne picture no ɛna ɛda hɔ no young man o hɛ Wo nie? Pacho ahe? Ei! Dabi, ɛyɛ serious. Wo wo mfonyini na yɛrehwɛ yi. Pacho ahe? Menkae wɔ yaw, wate? Kosɛ, kosɛ, kosɛ. Na saa berɛ no na worekɔ he? Mpacho na merekɔ akɔtɔ fuel, na mekura sprinter bus, sprinter. Na sɛ sprinter na na wotwie, na wode firi he kɔ he? Bi wɔ mede fi Accra ɛkɔ Kumasi ba ɛna Accra to Suhum. Serious. Enti bɔ yɛn nkɔmmɔ, bɔ yɛn nkɔmmɔ. Ɛ ɛ ɛ wokɔɔ yɛn na ɛyɛɛ dɛn? Nti mpakyɛw na mekɔ akɔtɔ fuel no. Na abɔ bɛyɛ sɛn? Oh, anwummere mu hɔ nom. Okay. Nti na adeɛ kye nso a mɛsesa oil. Nti me ne me mate no na ɛnam. Wanhyɛ da nkyɛke time no Ɛna ɛɛ ɛna ano kura deɛ enyimire enyimire kura. Okay okay. Nti na line yɛdi line so line wɔ hɔ. Mhm. Na yɛde kɔ akɔtɔ fuel no. Nti edu baabi na workers no na ɛhɔnom no ankasa no ayɛ manyamanya na wɔn nso okay sɛ wɔn nsuo no te a Nti fuel no a ɛwɔ fam, tanker no wɔ fam no, nsuo no akɔ tank no mu. Ɛna diesel ne petrol no afra. Ah, na bi aba soro. Aba soro. Nti wosi fam koraa na nam mu koraa no a, na wo ho hyehye wo. Jesus. Nti me a driverfoɔ a menim wɔn wɔ hɔ no, a mehu wɔn ne me nnamfofoɔ no, yɛyɛ yɛn adwene sɛ yɛbɛfiri hɔnom akɔ. Ɛbaa no saa nso, na main road no a ɛyɛ lɔre kwan no adane nsuteaa a sɛdeɛ ɛresen no, lotto kiosk, ebi de nantwie, mpɔnkye, nnwan resen akɔ ɔdɔ no mu. Nsuo no a ɛnam lɔre kwan no mu no, ɛtwe nneɛma de kɔ. Nneɛma de kɔ. Ebi te sɛ lotto kiosk no ade. Ebi kura taxi no bi kura mpo koraa wɔ ani. Nti obi wɔ hɔ ɔwɔ taxi no mu, ohuu no, ohia mmoa sɛ wɔabɛyi no. But yɛyɛɛ yɛn adwene sɛ yɛbɛ cross akɔ the other side no, na nsuo no ano ɔden nti no, yɛantumi. Ɛna yɛkɔhyɛɛ inside biom sɛ nsuo no te a, na yɛkɔ. Nti deɛ ehuaa ne sɛ yɛse, egya abɔ o, egya atɔ hɔ o, madam, wobɛsi compound hɔ na wobɛhu no, na nsuo no ani no, egya no ayɛ blue colour. Wɔ anini nti ansa na yɛbɛsɔ nkyɛnsedan ne cars no mu no na Satan na yɛhyehyɛ mu. Nti Awurade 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 wo dwane a wo ne obi bɛpem woanhwɛ yie pɛ wotɔ fam pɛ wontumi nsɔre amanfoɔ nso retiatia wo ɛna Nyankopɔn adom tanka no filling station na tanka si hɔ nom a fuel no bi wɔ mu a ɛsan na wɔde agu mu nti me mekyinkyin na mekɔ pie so mepɛ baabi adwane afa mekɔ nti na makoma no Ɛrehuru, m'akoma no rehuru, sɛ m'anim no ɛredɛ. Ɛrehye. Nti m'akoma no rehuru nti no, ɛduu baabi na menim sɛ ɛyɛ atemmu da no na aba. Nti na mepɛ sɛ nka m'akoma no nte ntɛm na nka menwu. Saa na wodweneeɛ? Saa na medwen. Time a na egya no hyeɛ na ne nsuo no adi ahyia no a wonnya baabi mfa no, Na ɛyɛ wo sɛ nka wu koraa na ahontɔ wo. Mewu koraa nka me ho ntɔ me because m'akoma no ɛrehuru, ɛrehyehye me nti me mpaebɔ nyinaa no no nti mekɔ pue tanka no so no ɛna tanka no blasteeɛ. Nti ɛblasteeɛ no ɛna ɛpagyaa me fii nsuo no mu kɔtɔɔ the other side Vienna city opposite hɔ nom no nti ɛhɔ na mede mogya hyew sɔreeɛ sɛ merekɔ fie ɛna mekɔeɛ akɔduu fie ansa wɔrekɔfa me. Ah dabi o, Ɛkukuruu saa kɔtɔɔ Vienna City hɔ no, ɛna wotumi de sɔree sɛ worekɔ. Mesɔree saa no, adeɛ obiara, wonhu obiara, ɛna sɛdeɛ ɛhɔ no ayɛ no, wontumi nkɔ obi hɔ, nti m'adwene ara ne sɛ medeɛ merekɔ fie, but na mennim sɛ mapira sɛdeɛ mapira no, na mennim no saa. Nti mefaa Achimota hɔnom wall no ho a merekɔ no, mede me nsa twii wall no ho saa, ɛdu baabi na menhu adeɛ, up to Lasamas, hɔ na na ɛyɛ fie no wɔ n'akyi. Nti mekɔduu hɔ ansa no, merekɔ fie, nti me wife huu me no, na wɔde me baa hospital. Nti wo wife huu wɔn na w'anim no nyinaa aworo? Ɛɛ nti na ɔmu resu saa nti no ɛduru baabi na na maame kyerɛ me sɛ ɔnnyae na mma ɔnyɛ adeɛ bɛyɛ wei sei. Na mebisa no sɛ adɛn dɛn na ɛkɔ so na ɔse yɛnkɔ hospital na mapira. Nti yɛbaa hospital wɔ Achimota hospital forest hɔ nom no ɛna ɔmo se ɔmo ntumi nti ɔmo de me bɛkɔ 37. Nti 37 na mehuu sɛ t-shirt na ɛhyɛ me white sei no ɔmo de scissors ɛɛpae ayi because me ti no nso abɛho ayɛ kɛseɛ nti ɛno na m'ani mehuiɛ fi hɔ no wɔn se 3 days 3 days ansa m'ani so ɛretete me na mehu sɛ meda 37 hospital. Hey! Alex Nyame na gyee wo o Ɛyɛ Nyame Ɛyɛ Nyame Ɛyɛ Nyame Abusua mommra Facebook hɔ Ɛyɛ Sompa 106.5 Facebook no yɛ Sompa 106.5 Ɛnyɛ sɛ ebia sɛbio wɔsrɛsrɛ adeɛ wɔ kwan ho Ɛnyɛ sɛ wɔnni adwuma yɛ Ɛnyɛ sɛ wɔdan wɔ bi Driver ni a wɔtwi sprinter yi bi yɛ a wɔrekɔ akɔbu fuel June 3rd 2015 Serious na saa berɛ no wohu wo mate wo mate anaa ne ne yɛ adwuma? Daabi me mate deɛ mekɔda hospital no akyire a mebɛbisaeɛ no na ɔmo nka nkyerɛ me sɛ wawu saa ne dead body koraa no ɔmo anhu ne dead body but nnamfofoɔ a menim wɔn wɔ hɔ na ɔmo wɔ PTC hɔ no ɛna ɛhɔ nso matɔ adeɛ akyɛ bɛyɛ nnan ne deɛ later na mehu sɛ ɔmo nyinaa nso awu nti bra baako no a yɛne no aba sesia no ɔno ɛna yɛse ɔnam mɔkyere te sɛ anɔpa sɛ yɛn nyinaa nam no ɔmo hu ntaadeɛ yɛ driverfoɔ no a na ɔmo ni asade no siiɛ no ɔmo ɛwuiɛ no bra baako no a ɔka yɛn ho a ɔte akyire ne na ɛbaeɛ ɔmo ɛna abusuafoɔ no baeɛ ɔnam ɔne ɔmo nam mɔkyere ɛna ɔkyerɛ sɛ asomasi ni anɔpa yi na ɔhyɛ ataadeɛ wei because wahyehye a sɛdeɛ madi wohu sɛ sɛdeɛ mayɛ no Wasesa obi kura ba a wasesa serious. Ɔhu sɛ yɛ mea nti so lucky sɛ driverfoɔ na ɛkaeɛ no te sɛ berɛ a yɛ ɔbaeɛ yi ɔmo na ɛnam mɔkyere ɛne hospital hospital ɛkyerɛ abusuafoɔ no sɛ Wei yɛ nipa asomasi. Asomasi, asomasi ni, asomasi ni. Saa na yɛsɛ ɔno nso ɛyɛ de boa. abusua no. Nti meda hospital hɔ nom 6 months 3 weeks ɛwɔ 37 Hospital. Kosɛ wate wowɔ ma sɛi? Pakyɛ, mewɔ ma five. Five? Pakyɛ, aye. Time a na wonya nhyehyeeɛ no, na wo ne wo ma no ntam te sɛe, na nnɛ yi no ɛte sɛe? Ɛɛ, mebaeɛ sei ne deɛ, ɔmo kora na ɔmo sɛ nyɔm papa no ma ɔmo hu me kora na ɔmo dwane. Wo ma no a wawo wɔ mo no? Ɛɛ, mesi sɛde masesa no, ɔmo hu sɛ nyɔm papa ɛne me sɛ hospital yɛn ma mo ɛmma hospital hɔ to tell ma me dey 6 months ne akyire wɔ hospital no deɛ, mebaa fie na ɔmo hu me no na ɔmo kora ɔmo sɛ nyɔm papa ne me. Ba sɛ de Nyankopɔn adom na ɔmo ehu nso sesei no. Yɛnhwɛ ɔbaa a onim sɛ ne kunu ɛrekɔ adwuma, ne kunu twi kaa ɔkɔbu fuel, afei deɛ deɛ akɔto no kwan mu nie no, ɛ ɔyere no ɛfiri saa da no ɔsɔ wo mu sɛ menkae wɔ yaw? Oh, ɛne deɛ Nyankopɔn Sompa adom. FM. Ɛna sɛ so adwuma asɛm no nso den no nti no, nkwadaa no sei no, ɔno a na me dan tam nso so yi mɛnyɛ sika ntumi aha dan, nti ɔwɔ ne maame ɔba ate nkwadaa no ɛwɔ no, nti ɛfa dodoɔ naa no. Ɔno na ɛyɛ ba wo ne nnɛte? Nyɛ me ne nɛte, me dan tam so yɛ mɛnyɛ sika. Ba sɛ moda so ware? Yɛwɔ hɔ nom, mpatwo wan. Kosɛ wate, kosɛ yɛbɛkɔ ahoma no so ne akɔdi nkɔmmɔ. Twɛn ansa ɛɛ na me ne yɛwura yi nso nkasa. Wɔfa nyɛ kɛseɛ ma mo adwoɛ. Bɛn me kakraa bi ma me aha. Mepakyɛ, wo nso woyɛ adwuma bɛyi? Pakyɛ, me deɛ medi dwa ɛwɔ Circle hɔ nom a. Circle hɔ no ana wo ne sɛ ɛda no deɛ ɛsiiɛ nyinaa wohunu bi? Mepakyɛ ha, mehu. Wode Nyame yɛ adom, woandi dɛm? Ɛnokorɛ. Bɔ me nkɔmmɔ. Meda ase, me nuaba. Mepakyɛ, that very day me ankasa na mewɔ filling station hɔ. Na wɔ hɔ bi? Ah, that very day no na yɛkɔ Togo akɔfa nneɛma. Nti nipa a mene ne kɔɔɛ no, nipa a mene ne kɔɔɛ no, ofiri mu. Oh! Ah, bɛɛ me deɛ, Nyame adom, mahwere bɛ me pira serious paa. Wohunu picture na wobɛhu sɛ mepira. Oh, okay, ne sɛ wo soro no a wote wɔn deɛ menhunu wɔn ho. Yeah. Ei, ɛneɛ ntoma akataadeɛ so. Yeah. Dabi o, ntoma akataadeɛ so. Nkura phone. Serious? Nipa no a na wo ne ne nam no a mokɔ Togo no, wɔno deɛ afiri mu? Firi mu, Solomon. Ɛyɛ dɛn? Solo. Mepakyɛ, that very day no, ɛyɛ filling station n'anim hɔ no a na yɛfa Accra kaa na wakɔpie Tudu na wafa kaa bɛyɛ duru hɔ na nsuo no sɛdeɛ na ɛyɛ no na ɛyɛ too much, nti filling station no nso supermarket wɔ hɔ nom, ɛna ɛyɛ yɛ adwene sɛ yɛgyina hɔ nom kakra nsuo no te a bɛyɛ nsuo no na ɛnyɛ adeɛ a meyɛ sure sɛ ɛtɔɔ sɛ ɛkrɛ nko a, nti na atɔ firi baabi a, nti sɛdeɛ na ɛdi susuan na ɛba na ano ɛden, nti yɛgyinagyina hɔ nom saa na yɛtee sɛ fire, fire, egya ɛba, nti obi a run for his life ɛne yɛn gya no bɛyɛ den ɛbɛhyiaeɛ bɛɛ mi sɛ yɛde me kɔ police hospital. Aha, police hospital ɛna ma Nyame adom mebɛhyia doctor bi na ɔfiri US na na aba na ɔyɛ police ni, ɛna ɔkyerɛ sɛ egya hyehye obi a, yɛmfa bandage mbandage no yɛ data na ɔmo abandage yɛn nsa ne yɛnim na ɔkyerɛ sɛ yɛnyi yɛyi a mɛyɛ mpere ma obi amfa bandage nyɛ dɛn. Ɛmfa so bio. Sompa FM. Nti oyi a bandage no a ɛyɛ aduro ɛne ɔmo yɛ a treatment nko a na ɔmo ma wo. Ɛne na ama wohu me sɛyi bɛɛ me pira serious paa. Ɛ time a wohu sɛ w'anim anyɛ hwee na ɛkɔkɔ yɛ wo mfi mu ade ba wo nan mu no, I hope sɛ wo sisi deɛ anka ana ɛka hɔ nyinaa? M'anim, m'akyi, ɛne me to, me nsa wo nyinaa bɛɛ na no mampagya a wohu. Ah, ampa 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 ampa. Baasa wotumi yɛ adwuma? Oh, meyɛ m'adwuma na mpaboa na na metɔ, ɛno a na megu so a metɔ. Wohunu sɛ ɔmfɛfoɔ wɔn deɛ no yɛ so serious na wo deɛ no yɛbɛka no sɛ ɛ ɛsiane sɛ yɛwura Alex kasa no menkae ne yaw, but na wɔkyerɛ mu sɛ ɛduru mmerɛ bi koraa no ne ho tɔɔ noɔ no, wɔkɔɔ fie na ne mma koraa nhu no, wɔn sɛ nyɛ ne papa, wɔn papa. Ɛ wohuu wo deɛ no sɛ ɛnte sɛ obi deɛ no, menkae ne yaw deɛ woka adeɛ wɔ wo tirim? Oh, Nyame na meda no ase bɛɛ ɛne nti a sɛdeɛ yɛbɛtumi akyekyere yɛn ho werɛ nti a yɛaka bom a yɛnam Yɛn nyinaa yɛretie Sompa. Because ɛnyɛ baakofoɔ ɛne piraeɛ, wapira serious. Ɛna even wohwɛ me nsa benkum so koraa a me mete hɔ yi a, ɔno nso wɔ hɔnom. Ahaa. Ɛna yɛn a yɛte ha no mu nyinaa no, sɛbio ebinom adi dɛm. Bɛ ebinom wɔ hɔ no nso a wɔn nso adi dɛm. Ebinom adi dɛm. Yeah. Ɛna ɛwɔ binom nso a wɔn nso adi dɛm. Yeah. W'asɛm no mu yɛ me du. Ei! Sɛdeɛ papa yi kaeɛ yi, asɛ me mereyɛ agye adi. Wɔse ebinom adi dɛm, na ebinom nso adi dɛm paa. Serious. Deɛ wo nso deɛ no tie ni. Mpakyɛ ane. Wo din de sɛn? Mpakyɛ yɛfrɛ me Kassim Suraj. Kassim Suraj. Mpakyɛ ane. Mepakyɛ wowɔ fa he? Mpakyɛ mewɔ Kasoa. Kasoa na ate. Mpakyɛ. Ɛhɔ ara na na woyɛ adwuma anaa? Daabi, meyɛ adwuma wɔ Circle. Meyɛ trɔtrɔ driver. Oh! Mekɔɔ sɛ mekɔtɔ fuel. Oh! Ɛna mekɔ hyia saa akwanhyia no. Oh! Wonkaa bi nhyɛɛ mu. Wode wonim sɛ wopɛ w'ano aduane. Na waware? Mpakyɛ maware. Na saa da no na me ne me yere na ɛnam. Jesus. Me koraa na mapɔn dwuma. Mekɔfaa me yere wɔ station hɔ na ɔtɔn ade. Nti yɛte kaa mu a Yɛn mekɔtɔ nyinaa fuel. yɛretie Sompa. Ɛna yɛdoɔ na nsuo yɛ ɔn na yɛsɛ fuel no problem aba fuel no na nsuo nsuo akɔ mu nti wɔn ntɔn fuel bio. Ba onya de wo ti kaa no wura mu a wontumi nyi kaa no bio. Gye sɛ ɔpaake na yi na si na si gya kaa no. Nti yɛsi kaa mu sɛ anka yɛkɔ fie agya kaa no ho. Prɛko pɛ na me wife kyerɛ me sɛ menhwɛ m'akyi o agya. Metwa m'akyi pɛ na agya bɛtɔ me ti so. Hɛ! Ɛhɔ deɛ manhu hwee bio. Na wo wife wɔ he? Wafiri mu. Ha! Wo wife afiri mu? Mpakyɛ ane. Hmm. Ɛyɛ awerɛhosɛm o. Na ɛ ɛ ma mimisa sɛ, hmm, ɛ ɛberɛ bɛn na wohu sɛ wafiri mu? Eh, meda 37 for one year. Da a yɛbɛ discharge me no, ɛna psychologist foɔ bɛbɔ amamane sɛ me wife afiri mu. Oh! Ogyaa wo nkora anaa? Eh, mpakyɛw na Ah, me ti ni. Jesus! Sompa FM. Ndi meyɛ surgeries baako baako 20. Eh, na mekyɛ mekyɛ hospital. Abusua a modi yɛn akyi wɔ Facebook hɔ ne YouTube hɔ no, mommra na mommɛhwɛ adeɛ. Hɛ, owura no sɛ ebinom adi dɛm na ebinom nso adi dɛm. Asɛm no yɛ mmienu, ebinom adi dɛm na ebinom nso adi dɛm paa. Ɛnyɛ asɛm ketewa ma ɛmu awerɛho. Yɛbɛkɔ ahoma no so na yɛakɔ akɔdi nkɔmmɔ. Na wadaworo ma me ne wei nwie ansa, me wura yi nwie na Ne deɛ no yɛ so serious. Abusua mommra Facebook hɔ na mohwɛ adeɛ yɛ Sompa 106.5 Sompa 106.5 na yɛni nkɔmmɔ na deɛ wo deɛ no yɛeɛ no no na sɛ Nyame koraa na ɛdi wo ho afɔfie o. Ɛɛ me de no na nkase ɛɛ ɛyɛ saa no gyama metɔ fam because agya no bɛtɔ me ti so no manhu hwee biom na ekuro no nwu. Enwu. Nti 2017 no ɛna doctor no sɛ okay surgeries no a yɛyɛ no still a ekuro no nkɔ ɛna nso ma wɔn bie nkase ɛɛ etiri na wɔn hwɛ sɛ dɛn na ɛɛ dɛn na ɛwɔ mu paa na ekuro no nwu. Wɔn bie so ansa na wɔn sɛ nka nkaseɛ no nyinaa ebubu. Ɛna doctor no sɛ okay esɛ nkaseɛ no wɔbɛyi ni kakra nkakra wɔn tumi yi no prɛko pɛ. Beginning no wɔn de kan yi ma pɛmpɛn mu sei. Eh, ɛnyɛ easy. 2017 no, mamfa no easy koraa. Day no a wɔbie m'apampam no, eh, ɛwɔ theatre no, yɛde me ba thea eh, wɔde ba ward no, wɔn se ma me menda for 2 weeks, isɛ metena Ei! bed so. Wo nna, wo nna hɔ sei. Men, men, menda Sɛdeɛ sei. nka obi o, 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 wadwodwo wo ho a wɔsɛ nka woda wo kɛtɛ so no. Mpatsɔ Wo aane. deɛ deɛ agye sɛ ɔtena ase. Isɛ metena 2 weeks. 2 weeks Jesus. no, ɛsɛ meda a, Adwene no shift a, m'adwene no ɛɛ ɛbɛfa me tirim. Nti me nso menya akokoduro manage saa for 2 weeks ɛna yɛsan de me kɔ theatre bio ɛna wɔkɔ kata so. But wɔn kata so no nso wɔn nwie ɛna wɔn sɛ okay but wɔn bɛ discharge me mɛkɔ fie. Ɛwɔ a. Mbɛsa aba na wɔn asa ayi nkaseɛ no kakra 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 ansa na wɔn amayi awie. Nti eh, me surgeries no nyinaa mbɛyɛ no short. Me surgery no akɔyɛ 20. Woayɛ maako maako 20. 20. Surgery nko ara. Wote ase yi, ɛdeɛn na ɛka kyerɛ wo? Mm, ɛyɛ, ɛyɛ aseda. Na menim sɛ by this time mete aseɛ. Because mekae sɛ 2019 no, tam a yɛkɔyɛ me CT scan sɛ anka mbɛkɔ mbɛkɔyɛ brain surgery no, mm -hmm. eh, doctor no ɛka kyerɛ me sɛ ɛyɛ 70 30. Survive no ɛyɛ 30. Oh! Eh, mɛfiri mu na ɛyɛ 70. Nti na ɔmo advice me sɛ anka theatre eh, surgery no anka mengyae. Ɛna me so mbɛyɛ. Menya akokodo ka kyerɛ ɔmo sɛ mbɛyɛ. Nti ɛnyɛ easy. Nyame ayɛ wate. Yo mate. Wote ase nko ara no koraa no ɛyɛ ade mu wate. Yo mate. Eh, me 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 menha mo bebree sane sɛ yɛkɔ mu pii a na mekae mo yaw. Yɛkɔ mu pii a na yɛkae mo yaw. Eh, mede mu twa toɔ koraa. Eh, yɛnim sɛ aban no paw mu abadwakuo. Ɔyɛɛ mu nhwehwɛmu ahodoɔ ma wɔn suggestee nneɛma a ɛwɔ sɛ yɛde gu akwan mu na yɛyɛ. Na mo koraa mopɛ sɛ nka mobɛnya compensation ne ade de afiri aban no hɔ. Ɛmu asɛm akɔsi sɛn? Mpakyɛw up to ndɛ yɛnntee hwee. The time bi ɛɛ deɛ meka ne sɛ 2016 ɛna yɛn manpanin hyɛɛ bɔ sɛ anka fan no ɔbɛtwa fan ama yɛn. Anka ɛno na okay. Mpakyɛw mede ma me chairman. Mhm. Chairman. Chairman me ntie wei. Me nuabaa, nea ɛteɛ ne sɛ ɔmo nyɛɛ biribiara mmaa yɛ up to now. Ɔmo nyɛɛ hwee. Even sɛ last year yɛbɛ celebrate June 3rd, 5 pesewas koraa up to now ɔmo ama yɛ bi. This year on the 10th anniversary a yɛ celebrate yi, ɛyɛ obi ɛna ɛboa yɛ ɛma yɛbɛ celebrate di 10th June 3rd. Biribiara mfiri baabi mmaa yɛ. Nipa na ɔmo wɔ hɔ no, me nuabaa, ɛnyɛ easy o. Problems ne dɔɔso. Ɛyɛ wɔ amanfoɔ ɛfa mu no. Sompa FM. Ɛsɛ mo a mo piraeɛ no, Ɛnyɛ easy. mo kaakaa mo ani a, mo mo sɛ mo ate kuo, mo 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 moyɛ bɛɛ sɛn? Mo de w'ani bɛɛ ebubu a. Yɛbɛyɛ 109. Yɛda ase. Bɛɛ na mempɛ sɛ mɛ spread ama time no. Akɔ akyiri. Mahu sɛ mo koraa mo abrɛ Bɛɛ sɛ mo baeɛ akyɛ. The way a NADMO regional ɛyi kasaeɛ no, wabua no yie. Sɛ ɔyɛ n'adwene sɛ ɔrebue mu a, ɛna nka ɔbɛhunu sɛ park no yɛwɔ so. Because mempɛ sɛ mɛkɔ hɔ nom. Because problems ne situation amanfoɔ ɛfa mu no, mentimi o, mete a mentimi o. Wontumi. Eh, Wontumi. Sɛ mahu sɛ madam. wɔ mu ara no wasi wo tiri ase kakra. Because Ɛwɔ mu ara no bɛrima apagya wo mu. nso, fiti last month, aduane mehunu koraa na mebo afu. Ɛnyɛ biribiara o. Baabi a atoyerɛnkyɛm no siiɛ no, kyɛ sɛ ɛnyɛ easy. Wate aseɛ? Bɛɛ Ghana wɔ biribi si a, within one week, 2 weeks, one month, na nipa werɛ fi. Nti wohunu sɛ deɛ asie no nyinaa akyi no, wɔn wɔn nsua hwee. Biribi ani hɔ. Sompa FM. Biribi ani hɔ a ɔyɛ sua firi mu. Madam, aberanteɛ wɔ yi, ne nanteɛ nyɛ o. Hwɛ, na papa wei na ka no asɛ na meto a mehwɛ ne saa. There's problem o. Ɛnyɛ easy mma no saa o. Ah, hwɛ yɔnko aberanteɛ ɔte hɔ yi, wonam a na ɔfrɛ wo na onua yɛ me sei, yɛ wei ma me. Problems. Wei, adeɛ ɛhyɛ n'ani koraa no, ne yɛkura no na obi tɔ maa no no, ɛsɛeɛ no 1,000, ɔnya sika ntɔe. Chase. Ayo, Ɔhunu adeɛ papa o. ɔhyɛ ahwehwɛniwa yi bi. Wo deɛ bi. Ne deɛ sɛ yɛn ɛnyɛ o, nti yɛnam a yɛhoahoa no te sɛ deɛ yɛne president foɔ na ɛnam no o. Wobɛhu sɛ asɛ yɛkura no. Because wanhwɛ yie a baabi a ɔfa no, ɛnni Ɔbɛte atɔ. baabi a ɔbɛtɔ fam. Nyame nso mo mu ate. Na menim sɛ moaba ha yi, asɛm no yɛma no nso ha, chairman. Yɛbɛkɔ so adi akyire na yɛahwɛ baabi a asɛm no wɔ akɔsi. Na regional eh, director NADMO, Wɔse Nyame yɛ adom a ɔkyena yɛnsan nso mfrɛ no biom na wɔn confirm ma yɛ. Ebia na sika no ebinom nsa na wɔka sɛ yɛwɔ bi mu hɔnom a wɔn mu pirae nti ebia na ebinom kɔdii baabi na ebinom anya bi ne adeade. Nti Nyame yɛ adom a ɔkyena wodeɛ yɛnyɛ no ntum. Yɛnyɛ no ntum. Yes. Bɛhwɛ obi a wɔayɛ ne ti operation 20 times. Wei yɛtwitwa ne to nyinaa ne ne serem na ɛde atetatare n'anim a wayɛ sɛ ayi na ɔte hɔ no. Look at this o. Na wokɔma no 10,000 sɛ wa discharge no ɔmfa nsa ne ho yadeɛ mpakyɛ. Sɛ sika na ɔba ɔka no wɔ ho. Benin president ɛna ɛbɛ release ɛna ɛbɛkyɛ yɛ sika $200,000 ɛna wɔn de ma wɔn a wɔn abusuafoɔ awu. Sɛ ɔmo fa nkɔ sie ɔmo abusuafoɔ no akyi na ba na wohwɛ de ma yie meyɛ fim Alex Mensah wohwɛ de ma yie asi hɔ nom 10 pesewas me nsa nkan wo sɛ obi a wawu no womma ni sika de akɔ akɔyɛ yie ɛno kɔnyɛ Ghana sika o bɛni president de sika no yɛ dɛn ɛba yɛ ɔ graphic no wɔ nom yɛde kɔɛ ɛkɔ di akyire na sɛdeɛ yɛ mu bi di akyire nti no na hwɛ me a mesie yɛ a ɔsɛ ɔmo a awu ɛna mo di sika no ma wɔn. Alex, it's okay. Bɛni president de sika no ba yɛ no ɔnyɛ Ghana sika o ɛna ɔmo di ma ɔmo a awu ɔtena bɛka record na kyerɛ but na ka ɔbɛfrɛ yɛn anaasɛ yɛne ne bɛhyia anaasɛ na ka na ka yɛakyekyɛ mu akyerɛ wɛmi a mesi yi sɛ medi mu wɔ hɔ sɛ magye 10 pesewas a wode ɔkyena ɔmfrɛ wo yɛhwɛ deɛ. Madam Akosua Ago Aboagye, yɛka nyinaa no ne din mu ne yɛka kɔ. Yɛnim sɛ maame yi ɛba no saa adeɛ wei a na ɛno na ɛyɛ me ya sɛ nnɛ no wɔwɔ dwumadie bi ase nti mobaa ha nyinaa no wantumi amma bi na mmom wɔde n'ani di akyire a wɔn monitor. Nyame adom a ɔkyena yɛne NADMO director no kasa wie a mobɛte yɛn nka wate. Nti ɛfiri no ade kuro yi a yɛnnya mo mu da yɛbɛhwɛ adɔ asɛm no mu sukɔ kɔsi sɛ deɛ mohwehwɛ no mo nsa bɛtumi aka. Nti chairman ma yɛmfa wo nsi. Nyame yɛ adom a wɔkyena mobɛsa ate yɛn nka bio wate. Abusua, wei ayɛ June 3rd. Yɛn nuanom a wɔn mo di dɛm ɛwɔ saa awerɛhosɛm no muo no ɛna motiiɛ no mokɔɔ Facebook hɔ ɛkɔkɔhu awerɛhosɛm kɛseɛ paa. Yɛn nuanom mu bi kyɛ sɛ baako deɛ ne ti no sɛdeɛ na kyama no ka no wɔse bi mu adi dɛm na bi mu nso adi dɛm paa. Gyina so kakraa bi ma me na menkɔ ahoma no so mmra sesi a yɛse ebi mu adi dɛm ɛne ɛwɔ bi mu nso a wɔn adi dɛm. Waka nyansakasa na yɛnkɔ ahoma no so. Yɛne yɛwura Fred Kyei Mensah ɛrekɔ akɔdi nkɔmmɔ. Uncle Fred ɛne yɛfrɛ no wɔ papa yi wɔn mu a wɔn mo hwehwɛ TV deɛ wɔn nim papa yi papapapapapapapa, the archives man na sɛ wɔn ne ba ne history a wɔtumi bɔ mu pɛn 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 ɛma wonya ho nteaseɛ. Na woba Nkran ha saa berɛ no mu no na yɛwura Uncle Fred na wɔwɔ studio kakraka, dwomtofoɔ ne adeɛ ba hɔ no ba bɛ record nneɛma ne ade. Ɛfiri saa da no bɛpem nnɛ ne studio no sɛ ayɛ dɛn sɛ ayɛ dɛn. Yɛnkɔ ne ɛne Uncle nkɔdi nkɔmmɔ. Uncle Madwoe. Yɛn na o agya wa akɔdeɛ ni. Ane. Ɔkɔdeɛ beresiam wotu paa ne ma. Ɔwo sa Nyame adom na wo nso ɛ? Maakosa ayi agoro ho te sɛ yi. Ɔwo Akosua ho yɛ ne ho yɛ paa, obiara gye wo so. Yɛ dwuma di agya yɛbɔbɔ yɛn ho mfie 10 ni na yɛdwen yɛabrɛ bom na wafrɛ me anwummerɛ yi adeɛ bɔkɔɔ. Mo ɛne Uncle ma memfa nsi wo a na agya yɛntoa so mfiri hɔ. Wɔdaroma yɛnkae wɔ yaw. Yɛnim sɛ woba Akra a wodeɛ woatete adwomtofoɔ pii no a ɛyɛ mu bɔ din na mmom woatete bebree no ayɛ studio deɛ. Akra ha ne yɛpɛ studios akɛseɛ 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 a ne yɛka de wo deɛ ɛfra. June 3rd yɛhunu sɛ wo ho kan ɛma wo nneɛma pii no a ɛfiri wo nsam. Bɔ yɛn nkɔmmɔ, ɛbaa no sɛn? Yo, nkɔmmɔ no nie. Nkɔmmɔ no ne sɛ agya dabraka hɔ ha na mɛyɛ adwuma afe wei ɛne mfeɛ 40 a ɛnwonto adwuma no mu. Nnipa bebree afa me nsam na ansa na ɛyi ɛyi bɛsi ɔsɔfo a Ghana ha nnipa bebree sɛbe ɛtan no ɔmo mpa n'asɛm nyɛ nsɛm. Ɔsɔfo obi nim obi a bakyerɛ n'adwuma na ɔyɛ n'adwuma ma no ɛna ɔyɛ n'asɔre ara na ɔyɛ prophet na ɔse ɔne owura bi ayɛ adwuma a yɛfrɛ no Fred Mensah. Asɛm abɛto no, asɛm a ɛbɛto no yɛ nsuo ne egya nti ɔmfrɛ me ma me ma mmra n'asɔre hɔ na metie. Na ɛyɛ maa memfa me spiritual matters ni agorɔ, me sunsun nsɛm mfɛ ni agorɔ. Tumi kɔɛ ɛna ɔka kyerɛ me sɛ krakye adeɛ a wohu wɔ me ho a ɛbɛba ni ne mu ɔbɛbɔ mpa yie wo nyinaa ka ho nti ɔba bɛtena m baabi bɛɛ bosome ne ayi kora akyi koraa. That day no owura bi a yɛfrɛ no Samson Dean, African Original Tours and Travel Agency, ɔyɛ sports yi na no ma yɛ ne jingle ama no ɛna that day no ɔfɔ so mea sɛ kyinkyina me mmɔde ara na memmra ɛda sɛ dɔn bi wɔ m'ayi n'akyi o. Asɛ noise bi wɔ akyire. Hello, wote me nka? Ɛ, Wadaroma, mete wo nka paa. Asɛ noise bi wɔ akyire nti na mefe sɛ ebia monte. Ah, Ah. kosɛ, kosɛ, metie o, Wadaroma. Yo. Enti, enti ɔfrɛɛ me sɛ mmɛfa ne jingle no wɔ studio hɔ ma no. Nti ɛbɔɔ bɛyɛ nnɔnmiɛnsa ɛkɔ nnɔnnan na me yere kɔ kurom. Ɛna ɔfrɛɛ me sɛ, Kwadwo, ɛɛ, kurom nsuo ara asa amuna. Ampa ara me nso mebɛgyina Pokuase interchange no ase wɔ baabi na me nso mepɛ kaa kɔ. Mehwɛɛ na nsuo no nso amuna ɛna mese kyerɛ Sompa ma mensen. FM. Ɛna mesan bɛtena m'akonnwa mu. Enti meba a ɔtɔ so mmienu na nka papa no sɛdeɛ na ɔsi ma me pressure no meka kyerɛɛ no sɛ ɔno nso ɔnkɔ. Ɔno nso kɔduu hɔ a na ɔkaa sɛ dabi nsuo amuna no ɔntumi nkɔ. Na hemaa Nyankopɔn ne m'adansedie, asɛm a mereka yi nyinaa. Meyɛɛ sɛ merekɔ pɛ, asɛ mate sɛ nne bi reka kyerɛ me sɛ san, asɛ obi nom abɛgyina m'anim reka kyerɛ me sɛ mensan. Me yam hyee me yie paa, ɛna mebɛtenaa aseɛ. Nti ɛbɔɔ bɛyɛ anadwo nnɔndu, m'akwadaa baako a na ɔhwɛ hɔ ma meɛ, the way a na nsuo no ayɛ no nti na me meka kyerɛ no sɛ mɛba studio hɔ, nti na n'adwene yɛ no sɛ mehyɛ studio nti ɔfrɛ me ama ahwɛ. Ɔfrɛɛ me ampa ara na mewɔ Poku ase na megyee soɔ. Na ɔse yie dada meda Nyame ase, nsuo ne gya afa wo nneɛma no nyinaa o, na ɛhemaa ɛneɛ Yɛka sɛ nsuo boa na ɛboro me. Me studio nko ara mewɔ mmaako mmaako four na ɛwɔ hɔ. Mewɔ baabi a yɛyɛ video editing, video equipment papa paa. Ɛna mewɔ baabi a yɛahyehyɛ live band ɛho nneɛma a yɛbɛyɛ ɛyi rehearsals. Ɛna mewɔ studio mmienu nso a yɛbɔ recordings ne adeade wɔ hɔ. Mewɔ cars, buses mmiɛnsa a mahyehyɛ instruments gu mu. Ɛna me ara me private cars a ɛsi soɔ ne deɛ na ɛyɛ adwuma ma me. Ne nyinaa wode ka akɔ ɛyi ɛyi a na ɛbɛyɛ du. Na mewɔ car yi car baa mmienu nso a na ɛsi Peterfoɔ bi a ɛwɔ me fie akyi hɔ a, na hema nsuo bɛfa me nneɛma nyinaa hyee nneɛma no nyinaa. Ɛnɛ woabɛhwɛ me Facebook, wohu sɛ mede pictures no bi aba aba abɛto hɔ. Na adeɛ kyeeɛ na mekɔeɛ ahomakye no, na nnipa awuwuo da hɔ. Na ɛnyɛ asɛm ketewa. Saa yi no na wɔka sɛ nnipa bɛyɛ 150 na ɛwuiɛ, na hema ɛboro saa koraa. Meyɛ sure sɛ nnipa bɛyɛ 300 to 500 na ɛwuiɛ. Nnipa bebree a yɛntumi anhu wɔn a ɛpo no de wɔn kɔeɛ. Nti na m'amanehunu no o, adwuma a mebrɛ pɛeɛ, nnipa a matraini wɔn firi ayi ɛbɛyɛ 1990 hɔ, 87 kɔ, obi a ɔbɛba me hɔ biara no, because a mepɛ history nti no, woba a metwa wo pictures na ebia matwa wo video. Na Ofori Amponsah no, sɛ tam a wɔn sesa ase nnwom na wɔn ba na me yere fufuo a wɔn wɔ nyinaa na me ho video nyinaa, ne nyinaa kɔeɛ. JQ nom, Samini nom yɛ sukuufoɔ, wɔn dwane firi sukuu. Eh, Reggie Zippy nom ɛbɛ bɛ recordings nyinaa. I had all those videos, Celestine Donkor nom nyinaa, ne nyinaa. Me hwere biribiara ne instruments. Na adeɛ baako a na ɛya ne sɛ, sika kakra a na mapɛ gu hɔ no, me nyaa contract bi, nti first June no, me kɔtɔɔ brand new instruments ɛde bɛ kaa me nneɛma no ho. Ɛduru adeɛ kyeeɛ, me ayiyi na ne nyinaa asɛe. Nti na hema, amaneɛ a me kɔ mu no no, na adeɛ a ɛtwaa me nso koraa ne sɛ, nsuo no, n'akyire bɛyɛ naawɔtwe bɛyɛ mmiɛnsa no, m'akontaa ne ɛne no te fie hɔ, Ɔno nso nsuo no after effect na eku no. Nti me deɛ amane a me kurom no nyɛ asɛm ketewa koraa na ɛhema. Eh uncle wadaroma yɛn haw bebree na mmom boa yɛn. Wohu no sɛ ɛfiri saa June third no ɛbɛpem nnɛ yi Ghana as a country yɛasua biribi afiri mu? Yɛnsua hwee, yɛnsua hwee kyerɛ sɛ n'ahime yi wotie Nkran abakɔsɛm a ɛfiri afiri aburi bepɔ no so ɛkɔfa ɔyarefa ɛbɛfa poku ase ɛkɔfa Mansa mu ara kɔsi Densu no, ɛkɔsi Kasoa. Baabi wɔ hɔ a, aborɔfo no hu sɛ ɛhɔ yɛ rain, rain catchment area a ɛkyi nsuo a ɛba Nkran nti no, ma yɛnsi dan wɔ hɔ. Kwasi Buroni kɔeɛ a ɛsɛ yɛnya independence nyinaa, yɛasɛe hɔ nyinaa. Nkran, ɛyɛ baabi wɔ hɔ a ɛyɛ low lying areas. Nsuo a ɛfiri Eastern region nyinaa, Abiri Bepɔ so nyinaa bɛfa Nkran de kɔgu ɛpo no mu. Yɛn nso sɛ yɛsisi adan, wokɔ Alajo no mu a, baabi a nsuo no nni da no, Yɛasisi dan nyinaa de asisi ne kwan. Woba East Legon ne baabi a yɛasisi nsu no nyinaa, dan asisi hɔ. Nti ɛbɛyɛ dɛ nsuo no bɛnya baabi akɔ. Science kakra nso yɛsuae, yɛse water finds its own level. Enti ɔman mu ha sei, dodoɔ no ara tɔn asase no ma amanfoɔ ɛberɛ a na ɛpɛ sie. Nti ɛpɛ sie a, wobɛkɔ no, nsensan, nsensan akɛseɛ no ara na ɛsi hɔ no. Sorry, wobɛkɔ na ebi nni hɔ. Nti wɔn a akɔtɔ asase no, bɛwi aseɛ na afei Yɛn abɛdan nyinaa manso. yɛretie Nti Sompa. yɛnsua hwee. So far as ɛda no so ɛda so sisi ɛ nsuo no kwan so no deɛ flood no ɛbɛba a na ebi a ɛba te sɛ deɛ ɛɛ 2015 no ɛbaeɛ because Ɛbaeɛ 2015 no. no 2015 no na wɔn yɛ circle interchange no so Okay. wɔn block a lot of waterways ɛno nso ka ho na ɛmaa sɛ ɛyi no ɛbaeɛ. Yo, uncle yɛnha wo bebree, ma yɛno ase sɛ wagye berɛ na wo ne Sompa Kaseɛ adi nkɔmmɔ. Mede mate paa Sompa, wo som papa. Nyame paa bɛba abɛsra mo why. Mepakyɛw yɛn nso yɛbɛba fie paa why. Mo ba adwuma mi tie mu tie mu paa mo ba adwuma. Bɛyi mi bɛni tilɛ yɛbɛba. Yɛda ase. Akosi ago aboagye kehemba kehemba. Mate wɔbɛte paa. Abusua wei ayɛ yɛwura Fred Kyei Mensah ɛne yɛte ne nka no. Uncle Fred ɛne ne din. Wɔn mo hwɛ yɛ maame Nana Ama McBrown ne show no ayɛ ana wɔka ho bi.